Exodus timiensa. Na Mose rehwe na se Yetro Midian sofo no nwan. Na oka won de won kɔ esre no akiri no ho a. Na odru Nyankopɔn bepo Horeb ho. Na Awurade bɔfo beyi ne ho ade kyerɛ no wɔ nkyɛkyerɛ bi mfimfini gyaframam. Na ɔhwɛ na hwɛ. Na nkyɛkyerɛ no redere. Nanso na nkyɛkyerɛ no nhye. Na Mose se, ye die memma na makɔhwɛ ahwɛde kɛsie. Adekode a enti nkyɛkyerɛ no nhye. Na Awurade hunu sɛ wamane rehwɛ no. Onyankopɔn firi nkyɛkyerɛ no mu frɛ sɛ, Mose, Mose. Na ɔse, Minie. Ɛna ɔse, Ntwempini ha, yiwo nan mpaboa, na de wugina hɔ yɛ asase kronkron. Na ɔka sɛ, Mini wagya Nyankopɔn no, Abraham Nyankopɔn, Isaac Nyankopɔn, ne Jacob Nyankopɔn no. Ɛna Mose kata n'ani, efisɛ na osuro sɛ ɔbɛhwɛ Onyankopɔn. Na Awurade se, Ampara, mehunu me man a ɛwɔ Misraim no ama ne hunu. Na wɔn so a wɔn so ahwɛfoɔ enti wosu frɛ no, mate. Na mehunu wɔn ama ne hunu. Na mesane sɛ merebeyi wɔn Misrifoɔ nsɛm. Na metu wɔn afiri asase no so akɔ asase pa a ɛtrɛ so. Asase a nufusuo ne ɛwɔ sene wɔ soɔ. Kanaanfoɔ ne Hetifoɔ ne Amorifoɔ ne Perisifoɔ ne Hewifoɔ ne Yebusifoɔ tenabea hɔ. Na afei hwɛ, Israelfoɔ nso frɛ no aduru m'anim. Na mehunu ɔhaw a Misrifoɔ de ha wɔn no nso. Na afei bra, na me nsoma wo Pharaoh nkyɛn. Na kɔyi me man Israelfoɔ ne firi Misri. Na Mose ka kyerɛ Onyankopɔn sɛ, Wan ne me a merekɔ Pharaoh nkyɛn, makɔyi Israelfoɔ afiri Misraim. Na ɔka kyerɛ no sɛ, Medi w'akyi, na yɛbɛyɛ nsɛnkyerɛnneɛ sɛ me na mesoma wo. Wonya yi ɔman no firi Misraim ba a, mobɛsom Onyankopɔn wɔ bepɔ yi so. Na Mose ka kyerɛ Onyankopɔn sɛ, Na sɛ meduru Israelfoɔ nkyɛn, na meka kyerɛ wɔn sɛ, mo agyanom Nyankopɔn asoma me mo nkyɛn, na ɔka kyerɛ me sɛ, ne din de sɛn a, sɛn na mense wɔn. Na Onyankopɔn ka kyerɛ Mose sɛ, Miara ne miara. Na ɔse, Sɛdeɛ ka kyerɛ Israelfoɔ no nie, miara na asoma me mo nkyɛn. Na Onyankopɔn ka kyerɛ Mose bio sɛ, Sɛdeɛ ka kyerɛ Israelfoɔ no nie, Awurade, mo agyanom Nyankopɔn, Abraham Nyankopɔn, Isaac Nyankopɔn, ne Jacob Nyankopɔn na wasoma me mo nkyɛn. Yei ne me din de kosi daa, na yei na ɔmfa nkae me awɔ ntoatoaso nyinaa mu. Kɔ, na kɔboaboa Israel mpanimfoɔ ano, na ka kyerɛ wɔn sɛ, Awurade, mo agyanom Nyankopɔn, Abraham, Isaac, ne Jacob Nyankopɔn no ayi ne ho akyerɛ me sɛ, hwɛ na mabɛhwɛ mo ne deɛ ɔreyɛ mo wɔ Misraim no. Na me se, meyi mo afiri Misraim amanehunu no mu akɔ Kanaanfoɔ ne Hetifoɔ ne Amorifoɔ ne Perisifoɔ ne Hewifoɔ ne Yebusifoɔ asase so. Asase a nufusuo ne ɛwɔ sene wɔ soɔ no. Na obetie wo ne, na wo ne Israel mpanimfoɔ nkɔ Misraim hene nkyɛn nkaka nkyerɛ no sɛ, Awurade, Hebrifoɔ Nyankopɔn, abɛhyia yɛn. Enti yɛsrɛ wo, ma yɛnkɔ ɛsrɛ so nansa kwan nkɔbɔ Awurade, yɛn Nyankopɔn afɔdeɛ. Na me deɛ, minim sɛ wɔde nsa a ɛyɛ den hyɛ Misraim hene mpo a ɔremma mo kwan nkɔ. Enti mɛtene me nsa de ma wanwadeɛ a mɛyɛ wɔ hɔ no nyinaa mabɔ Misraim, na ɛno akyiri na ɔbɛma mo akorɔ. Na mɛma ɔman yi anim abɛnyam wɔ Misraimfoɔ anim. Na ɛbɛba sɛ mobɛkorɔ no, morenkɔ no nsapan. Na maa mi sɛ bisa wɔn afipamfoɔ ne wɔn afitenafoɔ nkyɛn dwetɛ nwiniɛ ne sika nwiniɛ ne ntoma. Na momfa nhyehyɛ mo mmabarima ne mo mmamaa, na Misrifoɔ no ma no nyɛ mo asadeɛ.